ye nananom ye nyansa ne ye nkodini ne ye nimdia ye twato ho no na nyame so sa wo ya ahenie mu no nti bire bia nyame bie kwa amaye nti saa ni de obi aso a na madika aka no obi a wo sua wase bia obi wa bia no acha ne pa kakra se de be ya wonye ne se de wo ye no na nka obi anya ho asem aka yeso ye nananom aya ato ho sese ye wura ba ye nana poku ware no nyina be ye bi ba sese wo hwe de ekoso yi a kotoko hene onso wayama akwa akiri pa ne daya no na se mo behwe a ebra ye wura free toy ya e bebo santeman amane no kotoko hene si sudua se ye we wona santeman nyina ne Ghana na eko na mpa soso kotoko hene de wose ayo wo a ya munyina mudi mu adanse se ayi a santehene aye nana mampohene no ne hiri bia ewu a wosie no amane bia ewu mu bia woye ne monwe wayama wakire se wona hwe na kira mpa nti yeda kotoko hene ase na yeda na se ne animonyam ne nana montutuo ne na ho keka ne nkenyan a wode abre mampon amana ka santeman amana ka Ghana yehuru se ayi nya mampon man ko na yeye ina nya santeman ko na yeye wo hwe nde de kotoko hini hia no yi kura nei obetina ayi ni mu bi hye ni muonyam hye mampon man ni muonyam ahye Ghana ni muonyam ahye asante ni muonyam nti ni entime ntentena wo wie yeso nana mompa ne mpa yepa ne nsusu ye papa nti wo hwe dom e ba asase so a yante akire boni bia obia kodu ni fie asomdwiem edika ba ye wura ho e de na seda abre no nanso so dua bu a etobi so na akofom na ye wura anya ne die ni ehwe nananom ama ahene efifiri ye nkuro so e ba ye de ani monyam obia so ba wa ama ne kontekro wode ne dom na de ba ya wo munyina de abeta ye kira ma ani monyam atise ya ba emom nanke abadadada na wo mun hihye ye mu no ya na bibia besi kwai ya ne kura ba ye wo meeting kase a ye ba ya mane ekro mo boye nanka wo mo mpene se wo mo ahofa wo mo di hia ye no nkene nanka wo mo pe nanso so nam wo pepa ene wo do ene kuro ya wo mo ni wo mo nua ntemnti no na se kwam bia so se de titie bia no wo mo timi hia ye na de yenso ye be ya kire wo eye won fe nti ada wanse e ba ya mini mampon kontire yakwam ene a chiame na nahema aka ho na nahema BBC ne kwanti osere kwai ene adontene ne mpanimfo ni bi ye nyina ya bom asachiame pani ye di animu a de asida piesie pa ya yigina kotoko hina nem ene Ghana nyina nem de abre ye nananom ama hene a ya ombebo a ye monsantrofo mo soso mo kan ho fise ne ko ye ne ba ye nyina munimu a ye da wubone enkwa akiri nti mo soso aseda no mo ye nya mo baako na soso mo soso mudi mo akotere pa ye da mo ase santrofo ye da mo ase papa de mo ye fe yie fise mo ama ye din akwa akiri mo ama Ghana din akwa akiri mo ama Asante din akwa akiri ti ye da mo ase ti mo hu ye nya aseda no a na eguso na kina so dwumadie no soso ye nkasa ye hini ni ho nti ye mma ye wo ye tena bre nti kina no soso ahofa bia esese ye fa e de ba enso ye so ye de babo ye wura kidom etena ye wura na mu ne nyina de welcome ye hen kase a wo ba no soso eno soso ye be ba ye fam de bia ye betimi ye da mo ase o ene de se de awiado ukuta wo ma ne fufuo waduro wo fufuo kra no onsa dam na wo ka enso wo be ka ato a beduru ba bi na aba wo ho na eso tifiri mu na aduane na yeye nti ene de saa na wo se ba wo hwa yi kase se ya ye na bibi antechema na kire se enkoyie na enso so eba saa yesi wo hunu ba bi a wo firi fiase a na afiri hihye oniema yie ti ene de yegusu a bibia etika mu bia no mo adawroma mo ma ya ni baso ikoro bi wo kra na ye hunu batena mo adro ya attention ye ni to so a ye nyenkam nti bibia etito mu bia anko ye bia no egina mo anam ne asuti abu yiye bia se ye tutu bibia kama sese de be ya
yɛbɛnya ne sɛnea yɛn nyinaa Santeman ne Ghana yɛbɛnya yɛ asomdwie na yɛde asom Santeman. Do asipa sɛ saa asɛm yi wabɔ so abusa me. Ɛno nti na yɛka sɛ moboa yɛn nti aseda no berɛ biara yɛde bɛma mo. Wobɛhwɛ a ɛberɛ a Nana firi tɔɔeɛ no yɛmmɔ Santeman wura amanneɛ ɛma yɛnya baabi yɛbɛtu yɛn na asie koraa no na sɛ bi yɛnya ado a mo nsɛntwerɛfoɔ bi na yɛama date na yɛahyɛ yie ne da koraa ama yɛn ebi na ɛkɔ so yi sɛ ɛnɛ ne yɛaba a yɛbɛda Santeman ne National House of Chief ase ɛnso so ebi asi yɛn ho yene yɛn nso so yɛpono koraa yɛnya mmie ɛnka sɛ obi a wɔwɔ dwan ato afabra yɛnya mmie pronto hɔ ɛnso so sɛdeɛ mu hunu saa na ɛkɔ so nti ɛne deɛ mote a mompere mo aso fi sɛ sɛbi yɛnya ado na ahema ne mpanimfoɔ na yɛne kɔtɔkɔhene koraa so ntena ase wɔn nso so na adeɛ no yɛne deɛ nti yɛntena ase nyɛ nhyehyɛeɛ bi nti wɔn mo a ofii si wɔnya bi a wɔpɛ ɛna wɔn mo abɔ yɛn ho safohene a yɛde nneɛma egugu yɛn nsa ɛnam yɛ nea yɛpɛ na yɛn adeɛ yɛnya mmie yɛ pronto hɔ ma obiara koraa ɛmfa n'ade srɛdeɛ ma nti ɛne nsɛntwerɛfoɔ mo na moma obiara te yɛn ne egyidi yie sɛ ɛbrɛ bɛso sɛ yɛbɛdi saa adwuma no a yɛma mo aso nsi mobɛte nokura bi ɛwɔ mu na sɛsɛ deɛ ɛkɔ so deɛ ɛmfiri yɛn hɔ ɛte sɛ deɛ ofiri tɔɔeɛ no a ebi maa date maa yɛ ebi hyɛ na awɔtwe da maa yɛ wɔ abere a ne yɛ wura wɔpem so wɔkoraa nteeɛ no nanso wɔn ama na awɔtwe da ne date no ebi na ɛkɔ so siesie yɛmi yɛ pronto hɔ timoti a mompere mo deɛ mɛka fa ho ne sɛ ɛyɛ ahohoahoa ama Santeman ɛyɛ ahohoahoa ama Ghana fi sɛ yɛwura na amampɔhene firi tɔɔeɛ no saa wɔhene ne n'ahokafoɔ ɛnyɛ wei nko no deɛ di ka yɛ a wɔn aba wɔn adi ka aba bi pɛn na yɛhyia wɔ kɔtɔkɔhene efie kɛseɛ mu hɔ ɛna wɔn kɔɛ wɔn asan aba biem nsuro koraa mɛka sɛ ɛnɛ yɛ bɛyɛ ne mprɛnsa soɔ n'ano a yɛwura na amampɔhene tutɔɔeɛ wɔbɛtena yɛ platform so ɛne yɛdi dwuma na wɔkɔ na wɔsan daa n'ani ba na wei kyerɛ wɔdɔ ne ahofama a wɔwɔ ma Santeman nti yɛma no akɔ aba ɛyɛ ahohoahoa yɛn nso so daakye ɛna sukuufoɔ yi asan laa yi wɔn nyinaa yɛ abakɔsɛm kɛseɛ a ɛbɛda Santeman mu nkuru gyina hɔ yɛnyi nni sɛ wɔn nyinaa na ɛyɛ sɛbi asantefoɔ ma ebi fifiri mmea obi etie bi di akɔ ne kurom nti ɛyɛ ahohoahoa kɛseɛ ma yɛn nti yɛma no akɔ aba yɛma no mo soso yɛsrɛ sɛ wɔdɔ a wɔanya ama Santeman ne Ghana yɛ a wɔne yɛtu saa anamɔ no yɛsrɛ wɔtumfoɔ Nyankopɔn ne nananom nkonnwa kɛseɛ sɛ wɔma saa wɔdɔ no ntimi ntim na ntena hɔ ma nkyiri ma yi a yɛhu no bi yɛakye obi amfa nyɛ abakɔsɛm na ɛnka hɔ ma yɛn sɛ yɛhu sɛ ɛyɛ adamfofa a ɛyɛ adamfofa papa nti yɛma no akɔ aba yɛso yɛgye ɛwɔ mu no ɛne deɛ sɛbi yɛnya ado a wobusa me a deɛ mɛka sɛ obiara ni hɔ a sɛbi aburu nananom ne kaa sɛ wapotɔ ama no afeɛ ne wɔmfa mmom bie anaa wɔnka bi nhwɛ ansa na wate bi akɔ abɔnten asante efiri yɛn nkodene efiri yɛn hyehyɛeɛ efiri yɛn amanneɛ ɛna de saa deɛ na abrɛ yɛn deɛ wokan nyɛ wo nko ne nipa a wobusa nkurɔfoɔ pii taa busa sɛ na adɛn na ɔman foforɔ biara so nipa firi baabi ba a wɔpɛ sɛ ɔba asante ɛyɛ nhyehyɛeɛ obiara wɔ ne nhyehyɛeɛ na wɔn nyinaa ne ba a nkrataa ne nneɛma gu na wɔba no wɔfolo no ohunu ne ɛwɔ hɔ a na wɔahunu baabi ɛsɛ sɛ wɔpɛ biribi mu ahunu a wɔbɛtumi ahunu ne fenkyɛm nti asante sɛ bi yɛnya ado a ɛnyɛ yɛn ne yɛkɔfrɛ nipa ne sɛ bra na ɔno abakɔsɛm a wɔbɛteɛ ɛne deɛ wɔbɛhunu ɛne nea yɛtumi kɔduro ne deɛ Nyankopɔn ayɛ yɛ akonnwa na kɔduro no ɛyɛ Nyame ɛna de ma yɛn nti nyɛ yɛpɛ ne yɛn ne yɛkɔfrɛ nea wɔn mu hunu ne nea wɔn mu te ɛne nea wɔn mu ba a nea wɔn mu hunu firi yɛn ho no ɛne na ma ne ba saa nti ɛne deɛ yɛne deɛ sɛdeɛ maka no yɛn ne yɛkɔfrɛ wɔn mu ana ba na obiara so yɛpɛ nipa dodoɔ nti wɔn nyinaa ba a yɛnti nka nkyɛn sɛ waba a yɛn ne yɛbɛkyɛn sɛ wofiri ha akɔ ha anaa wofiri ha akɔ ha asante so kɔn yɛkɔn kodene ɛna seesei sɛ nnɛ wɔbɛhwɛ koraa no a ɛnnɛ radio stations aba FM stations aba ne ho nkuro ne bɛnyina ada na obiara ka ne deɛ na ɔde ne news ka borɔfo koraa wɔ so wɔkɔka twi ɛnɛ dodoɔ no a ɛno yɛn ne yɛyɛ saa nhyehyɛ no ma wɔ mo obiara pɛ de obiara bɛtie ne ne
obi e pe baabi a wode ne dwa mantam a okoba a obeba abeto nti ye ya asante ne to nsafre wo mo a ye hyehyeye ene ye nepa ene ye sapa ye nananom atwa to ho a ne obeba bi adi so yie ma ye no ene na man ye hunu ne ye hunu nti ene de obi e ka o ka ne saa ye wo sua wasa no odu baabi a no wakyea ne pa e de be ya wasa bese ye na nso so de we ye de nya untimi ye ne se de wono a wo sanasa wasanasa ene na medical aka akire mo no se efiri ye ne ye yesu sebe mesra meka o nyina kotoko hini fie se o utukwa kakra na o hwe different yinum akeka nsante ho ne ade no a o hwe obi amane ene ne ye ene kwan ofa so da demonstrate na ne culture ne na ade a se wa wo tetena na se yese makia untimi nya asante mfirim wo ye die wan fa ye wan a wo be fa ye tu nti na medi ka kan ye ne se ye nananom ye nyansa ne ye nkodini ne ye nim die a ye twato ho no na nyame nso sa wo ya ahenie mu no nti bire bia nyame bie kwa ama ye nti saa ni de obi aso a na medi ka kan no obi a wo sua wasa bia obi wa bia no akya ne pa kakra se de be ya wonye ne se de wo ye no na ka obi anya ho asem aka yeso ya nananom aya ato ho sese ye wura ba ye nana poku are nom nyina be ye bi ba sese wo hwede e koso yi a kotoko hene o nso wa ya ma akwa akiri pa yenim se daachi ma no si sumuna so won ko obi ba won so be san ato aso nti e be de na obi ti ba bi a won me pede asante ye nko ade ne wa ebi na maka no ene obi e kan news o pese o kan de asante obi e ma speech bi o pese o kan asante ihe so ne yese wo mo nka yenye nhihye bi anto ho nti efiri ye nananom adwempa ene nsusupa ene sapa a wo mu twama ye ena eto aso ne na ya ne ye sira mrante ne mabawa no ye banse ye nsua enwoma ne wo ho ba usua sua wa manne ne wa bakosem na wo ye so ayi yem na ye ne yie na wo ye ne yie a edemfa so bre wo man edemfa so bre wukuro ene ne ehunu ne aye ehunu nti ani bi de ne de ye de ye beba nanso so ye ne ye kofre ni omu huru bi ye ho enti na ma ne basa yeso nya no so enti ne yeso ye begya de ye nya ede ani mo nyam ebebre ye man eni ye kuro amana ka Ghana ne de ye beto akoso aye aba bi obebe bia so ye ne be ye adwuma se o kan sa metimi aka cho se obi a wu si da ye a eda na ho odi nyina afiri ni mfiti ase se wan hye da na se ni mfiti ase yi a usi suru no si so ebebu asante ye nananom wo mo ani te nti ye le foundation ni yie nti ye pese ye to aye da no so a ye tumi to aso nti obi opese oye bie ade bie ni wo nipa bia pese wo ya untimi ye but de mi hunu ni se ebinum pese ye ya jise eda na se ni wo mu yigu ni wo mu le foundation ni yie wo mu le ni yie no pese wo mo to aso a wo betimi ato aso e wo ho ma ye nyame aye wi ase na ma ye meka ya na bi nti ase otumfo nyankopon no oye ni wi ase no wo ye wanfa ama asofo wanfa ama nkremofo wanfa ama obi a wode ma ahemfo nti ahemfo no ye wo sa atumi no na abai kwa abai ba na ya na duru brabi a ya na abai no pese o mo te nananom tumi so enso so kokokokokokoko a esa aba be wie ye nti obi ani ho a opese ni kuro no ohwe ne man no a ya cheche no a watimu no na opekwan bi so se obeka ne manfo abom ni woyi na komam e de nokuredie e di buo because ohwe kotoko yin se de osi ni nananom tie ya wo wa ho brase ma nananom nti e be ye din se wo kan asem tie nananom a nananom mfa nya adwuma na ofatumi no wo se men ne amene di obi abeka mintie a na e de santitimu no ba ye wura hwede wo ye makwa ma obi aba nti obi anu ne di nkomo nti obi a opese oye bia obetimi aye bi na mbom efiri mfiti ase no nya obesi ale ade no ena betimi ama otimi ato aso ti e wo kwanya mo obi a bidi de na na ba afọ da me na ama mpo hene kya me pami